ene anopai mechia obibiara wada wasori a wote musomfo Bernard enka anopafan dia asem na Bernard oba be ka kire wo ne anopai Bernard na pamfo one nabofo one yawori nyankopon edi nsema ahinta ofri wo mofrem ahinta ye nananom ekantetefo a egusu a edienya a yenya bi ma ne nkyerɛ nyame akoa ede asɛm ne ebrawo sɛ me ne wo kyɛ asɛm bi fa aware ho na nano yesua asɛm ne koduru babia Abraham aware ne re dada ne ma ne wo ye na Isaac nso die ne beto no enam aware no me a edam fure Adam asinti no Awurade Nyankopɔn se Abraham ye madamfo na nka wadamfo ba ware a die ntima onya problem emra Isaac so aware a Awurade soma Abraham soma ne nkoa se omonkɔpɛ yire mra Isaac no Abraham ye free ne ho na Abraham ankai babia ofri na okai nipa te se ono nase asem amisa Awurade Nyankopɔn odinani buye saa ne me no mienu yabrabo aye yeko aware a yehwehwe fie de sika wom yehwehwe baade ne ho ofe ba yehwehwe de obetim de nkwagye ana obetu yefo baade obeboa ye daache na meka se ne asofofo se ene wiase a yewo no se wuyi 100% of people a eye 90% asofofo ne omo aware enye ba obegina public obegina do nanimu a obeka a kire ote se ne yire pagya ne soa ba bowura fie ho hwe wo be hunu se fie ho eye gya aware efiri yefa na aware ne efiri ne baaye aware na sifiri hefa na aware ne tifiri wudi amangu sifoma wode ne ba ne hye ho na amangu na afefe na onyini wie a oso aba na naba na anyamane bebre na nipa atiyedi Adam ire Eve ama Awurade adome aware na aware ne mane no apai bebre ama me ne omienu enne ye yekoware enti nyine ne yatu ase onua sofo onua difo maame papa wo beteme nka wo betie me no wo betie Bernard ne no watu aware ne hini ase be mana bia wo kowa no aye wodofo ba na wo kowa na ye wodofo pa ba ena nnome a eda aware ne munti no bronsam timi wuram enetambia ehwete aware num Abraham se mokwa momfa Noah asini mram na onin se ono Abraham no ofiri Adam ase na Noah ne sufiri Adam ase eye nome wone aboa kokokrama ne tifie awo porpore wodi ya wo peba wunya bi Awurade ani wo aboa aware ho sene nipa Awurade mfa nipa aware ho ba aboa kokwa na kanama ne onne ba dawo nyense na Awurade hwe ne yie oni ntima doctor bia ntime nje akokɔ awo akokɔ kwa abunu so a bi ntime mmɔne mama no kanama ne nyense ne aponche nyense na omunkoye ne operation omunko apretino onua wama nnoma bi ahintaw mi bie aware asɛm so akyere wo ne efise Awurade ani wo aboa ne ho nti se Awurade hwɛ ma aboa ne onyense ne owo no owu a Awurade aye disappointed Awurade aye wudini Awurade aye trofo ba wo de wo kɔwo a ubetima wu se ukɔwo a ubetima wu emfa Awurade ho
cause oni nabode obo nabode no amo banka nipa ho na Adam ne sereye hwe Isaac Abraham ko ware ma no nire Rebecca Isaac ya ware mu no na omo ye ntafo awurade hyira ne ma no by Rebecca etete ntafo ne ntam eye nnome anada abusua num by Isaac ya nhuru Adam ase nnome no amompaye anyini ho amfrim me no me yenu ye ware da bia ntokwa ofio na bisa ho se okunu no ne da mpa so no oyere na anopa okwa adwuma okrawo na oyi chop mani to ho na ofri adwuma oba na oba ye de ya fie ho ntokwa na ababe so fie ho eye nnome anyawo na nabi anyawo maami bi anyawo adamfo bi ne oyewo oye nnome a ofri Adam ase enti sese wo bom paye wo waware ho na awurade yi nnome ne frem wabrabo so enenam kosi adifuo bebre so ene aware di nipanya biko ware a ode ba na abusuafo na ma na ware nye yie ba biko aware a ode ba ne ma be ma ne maame be ma ne papa tenase na bompaye se be ma na otete wo no ka kire awurade nyankopon se awurade e meninsa madam ase adanya maja oyemena hone me foundation furi se Adam no me a wodome Adam no sonso sasua abeka me kwabraben sonso sasua abeka akua soso anso sonso sasua akoka ya soso anso adwoa soso anso enti awurade hunu me mabo na ji no me ne furi me so na se awurade yi no me ne furi wo so na se waware ne anye da ka kire me se me ye torofo anye nyame ne fure me waware na wo hunu amane no emfa nkɔhye bia ɔwa asase we so na ɔno no me ni bi da ne so onya hunu ne no me ni nyie enti die ntima ɔba be ye waware awurade dome Adam ye free Adam ase ɔse moye mogya to Adam na yam no na bɔne funu matua mo so emra wo ye mogya to Adam na yam no na aware no me tua wo so na aware no me tua wo funu ma so enti aware na wo koye no enka yesa anije bam ba wantima mompaye enti aware na aye nooma son ena asofofo aware aye nooma son mo ne yire de ne ya kondwa na otene so obiena no ane yire de hey efri se onim babia aware ni tifri awurade mfa aware ho Adam ne sereye se wo paade nia mema fridi ache nipa no one de wasere nsonsono yedem me frima kuma na achaade de amawo na me wo me baabi na ase kondem ne wabasa bra ben o mam 50 euro nkoto aduane ni wontime mfa ho nkompen ne bra ben yi 50 euro chain no it is different for you bra ben do nipa no entima odi 50 euro chain no wo de wo besere na ama bi nti china wontime mesere ba de me di 50 euro man ne de china mihia no a metima asena ma ne 50 euro no biem efi se me do no awurade do aboa awurade do dua awurade do nsuo na oche na ware enti awurade nsa wo sa ware num enti awurade enti